Exodus tidumiensa. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, Ye makan nyinaa Israelfo mu agye biara ebue yɛfono ano wɔ nipa ni efiebua mu kronkron ma me na me dia. Na Mose ka kyerɛ ɔman ne sɛ, Monka dayi a mufiri Misraim firi nkwafie mu no. Efiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yi mu firi hɔ, na munni mmɔreka paano. Ɛnɛ dayi bosome Abib a ɛte sɛ oforisuo so na murifiri Misraim. Na sɛ Awurade nya de wuduru Kenafoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase a ɔka wagyanom ntam sɛ ɔde bɛma wo. Asase a nufusuo ne ɛwɔ sene soɔ no so a, ɛno deɛ fa ɛsom yi som no bosome yi mu. Nanso na di apiti, na da ɛtɔ so nson no, hyɛ fa ma Awurade. Wani apiti nanso no, na ma wɔnhunu wo nkyɛn mmɔreka paano anaa mmɔreka wahyɛ nyinaa mu. Na da no bodi nkyerɛ wo ba sɛ, deɛ Awurade yɛ me bere a mefiri Misraim no ntira. Na ɛnyɛ wo nsa so sɛnkyerɛnneɛ ne w'aniwa ntam nkae adeɛ, na Awurade mmara no atena w'anum. Efiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii wo firi Misraim, enti di atromuadeɛ yi so wɔ ne bere mu afedaa. Na sɛ Awurade de wo duru Kenafoɔ asase so, sɛdeɛ ɔkaa wo ne w'agyanom ntam, na ɔde ma wo a, yi adeɛ biara a ebue yɛfura no ma Awurade. Na wafieboa a wowɔ no ma nyinaa wobue yɛfura no a wɔyɛ anini fa ma Awurade. Na mfunumu makan nyinaa deɛ fa odwan sesa, na sɛ wansesa bu ne kɔn mu. Na nipa makan a wɔwɔ wo mmabarima mu nyinaa deɛ sesa. Na sɛ wɔkyerɛ bi wo ba bisa wo sɛ, yei aseɛ ne sɛn a, ka kyerɛ no sɛ, nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii yɛn Misraim firi nkwafie. Na Faro prim n'akoma na ɔmpene sɛ ɔbɛma yɛ akorɔ no. Awurade kum Misraim asase so makan nyinaa, efiri nipa makan so kosi afieboa makan so. Ɛno nti na me nso mede anini a ebue yɛfunu ano no nyinaa mebɔ Awurade afɔdeɛ, nanso memamu makan nyinaa deɛ mesesa. Na ɛnyɛ wo nsa so sɛnkyerɛnneɛ ne w'aniwa ntam nkae adeɛ, sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii yɛn firi Misraim. Na Faro maa ɔman ne kwan no. Onyankopɔn amfa wɔn a nkɔfa Filistifoɔ asase so kwan a ɛnwareɛ no. Efiri sɛ Onyankopɔn se, Na ɔman no ankohu dɔm annu wɔn ho, na wansane ankɔ Misraim. Enti Onyankopɔn de ɔman ne konton fa ɛsrɛ so kwan a ɛda ɛpo kɔkɔɔ ho no so. Na Israelfoɔ no kan toa firi Misraim asase so kɔɔe. Na Mose fa Yosef no mpe no. Efiri sɛ Yosef aka Israelfoɔ ntam sɛ, hwɛ na Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mu, na momfa me nompe mfiri ha nkɔ. Na wosi firi Sukot kɔkyekyere nsraban wɔ Itam wɔ ɛsrɛ no ano. Na Awurade dii wɔn anim awia mununkum dum mu, sɛ ɔrekyerɛ wɔn kwan, na anadwo ogya dum mu, sɛ ɔrema wɔn hann, na wɔnante awia ne anadwo. Na mununkum dum no antwe ne ho awia, na ogya dum no antwe ne ho anadwo ɛmfiri ɔman n'anim.